Ɛtɔ da a ho yɛ me nwanwa sɛ wokɔ ahokyere mu a na wobisa sɛ, Awurade, deɛ mfomsoɔ na mayɛ? Wobisa. W'ano asɛm nti, obi awadeɛ agu. W'ano asɛm nti, yɛyi obi adi afiri adwuma mu. W'ano asɛm nti, nka obi kɔhyɛ akɔmfo. W'ano asɛm nti, nipa so wɔnkasa nipa ho biem. Ɛdeɛ bɛɛ biem na wohwehwɛ ansa na Nyame atua wo ka. Na deɛ wonam mu no, me deɛ mehu ne sɛ, ɛnyɛ wo mfomsoɔ ho akatua no no o. Sɛ wo mfomsoɔ ho akatua ni a, ka Awurade Nyankopɔn ka waku dadaada. Sesa ɛfiri w'akwammɔne ho. Na aka asɛm bɛgya papa yɛ wahu. Menyae. Sɛ wo na woannya nkae a, ebi obi bɛkaa me. Ɛnaa wo nti, na anim sɛ mennɔ biem. Mɛkɔ so adɔ. Na mɛhyia deɛ ɔdɔ meɛ. Ɛno nkyerɛ sɛ wo nti menyae. Daabi. Mɛkɔ so aboa afoforɔ. Sɛ wo na wo werɛ fii wo ho na ayi me boniayɛ a, menya deɛ ɔwɔ nkaeɛ. Boniayɛ kae da bi. Mesra kohwifoɔ no. Ee, berɛ a yɛbrɛ.